so emema ne da wase se ada no de wo de emama no na nso no emema no usu be makantan kranka de obeka cha osa ahofe de ye de obeka cha osa ahofe oba ne ho ofe bia wodi wachi enye bia no woboa ahofe eye ahofe sa ono obi ane ho ofe na maya wankasa krampo no timi ye wode wo sipisi ta wo kwa ba bia wo nsuro oho otan se de kra no oba ne ho ofe di wachi a wotimi se ne ma ekon kama wotimi wura ba bia na wode na kirekire na ne nyina mu no ye kasa ahofe eye kama ahofe ya de a edimu ewo oba mu no na maye nhwe no nko a ebi obeka se bia nhwe ahofe nko a yenkɔhwe de mesro a pretty face doesn't mean a pretty heart. Se oba n'animu ofe no enkyere se na komam nso so efe se de da sense wa ye ya Abrewa so kan tete ne ye de muchi a ade ya cha no pa ne yakotu ntwoma na ya de abekwa ne kama ne ya so ye gya wase no o do da sense so ehun ye tum na so emu ne de ya na emu ye fita ba oba bi wo ho abehu se watwi ne da sense no ho hyem na so emu no na ayetum Bible ne kan ye wo eye mebu senti aduasa ba ko nchemu aduasa no o se osowa eye na da na ho ofe eye ewuhudie oba osuro awurade na bema wasa wona ne tena enya oba wo ye kukoni oba wo ni ketrema bede eda nanum oka baako na waka edu oba omuade oba ofa wo nyehwe oba ofise bia ne dwumadi a wodie na dwuma a woye no ebia onya sika eche wonti no ofa wo nyehwe ode wa ye domate ne ade no enya saa ba ne bi na ye ware no eti ene me so me de kakra me de ma ye nua mema no ne se ahofe ni monyam na so no me so fa oba owo suban fa oba owontete fa oba na komemu efe enhwe outside pretty ne nko a ana say the beautiful face na owo ne nko a na mom hwehwe na komemu ne nkomodie mu ne kasa mu na gina sie bia obesie mu no ene na na motutuo mu no wanka sabe ho se bia nipa semesi anase obenten ababa so no ya mene ne pese etu anamoyi efa ware kwan so de anase mpratwe kwan so ekowia ware no e bia owo sa qualities ne bi enyi obi odress hyem enyi obi anafo anase no store da kwan ho trumutanka fo na o maba ebi kura pokọ ye da yi ni bi won se ye fo aye tra wade ye friend say ne bet ni go ne waste ya na efe pa na ne tozo so epu kama wahu ne nufo nyina sisi wakama ebia oye kokko so no oye chocolate color oye tuntum se yo ne hu ofe nanimu bai nanimu ofe osrecho kama na so ye bisa se anase bisa ho se ni mu ne nso no sen ene sitie mede manu so fo so be ma na maka kire obi a wo tie ye enanwumre se wo ye be ma na se wo tie ne a abribia no eye abomoden se obehwehwe nipa na komemu na wahu eniema pa ewo ni mu hwehwe nipa no ne kasayem na hu enipa efiri mu eba hwehwe nipa na brabom na hu nsakra ye pa bia ebia wo ba obetimi dia ka wo de ne ho ama ma brabo no ayemu enkwafo wo ba ena ne toso ena wo anentuo oba we do ye o fobo oba we de ne seria be me ka say oba we de ne seria ma me o seria ye me fem pese me no tena Sompa FM me wanentu ye me fe wo to ye me fe Mami unufu ya me fe. Abrewa ti ya mi si so na me nufu efe pa. Ente se nene efe so ente se mi si so no. Ejina so kama. Na so no, ye ka hu se time o kwa na ebre kwa no. Sa nneema ni nyina things are going to fade. Okay. Unufu na wo ye no by the time obo okrampa onwo ye so no. Wo nyina na nufu no egu. Emema betwetwe ya mema yi omu penufu ofo so be ma ti wo penufu omra samu penufu be ma usu kan tanka penufu osofo penufu obi a penufu mema omu samu ntwanufu owo so mema ntwanufu eti sa wo akola no mo krampo na mo na wo ko nim na wo ne mema edi akatima akapiango ne ye no mo no fo no ye dan ye be mia be do sana ebe kakra na ate agusa nufu no be ma na wo se ne nufu nti wo ko penewe awo be ma oba
ne form na wo ne se fefefe no ebetimi asa deform ebe say eti sa abra na ne to na wo de kwaye ye no eti ni tumi ni wo a wodo na wo hefa ye mpe obi a ye do no e wo yakoma mo suban pa enye obi a se wo to enye obi a ne sikenti obi a bia ne serienti obi a se na nim tadwa ne se ya me fo because ne simu gira krampo nti no na wu ama no mesraw ukoye sa daachi bi no obedu dok no kwa obema won sense fo mu nti no don't be deceived by the beauty na mom hwe na komemu ahofe en na komemu han ye na etimi aboa ama won so daachi wa bra bona koye di amafo so be mama no okay kan